Asantumasi TV. Yes, so much so. Papa, Nanani, Abrenyase, Mr. Emmanuel Owusu Ansan, Corona friend said chairman. Lena Obusai, Achra Otumfour Osei Tutu the second. Domintia him until the Umubian was sentiment TV at the Bebra. Mr. Emmanuel Owusu Ansan and the friend said chairman. Abrenyase. Wakane so we dia ka bia yin. Okasa. Monya ready. Say, yen you really can ya. Dia ka bia so ba be. Ai. Say dia ka. So the last thing so When so Nana Kusi Japan Otos Ebikan and if you do Ankasene Kwaku Kusi. Hey, policeman! I read the romantic castle of the house. Otumfour Osei Tutu Nanu yana ira adawma wote na butre hwe Abrenyase asemu ema wote na notoso ema abusuano dada no de o ma na kunya no o adawmo na abusuano akotina se akoyibi e de ama tie ba ni abesire nsoye ama Rob Sulu le o ma ba so besire nsoye ama ni wo Nana no kontre ani akom Abrenyase esire so e rase obasan ojo bobo class na yeni awo be asire so yeni bi awo abrati awo ba ana obe ka ye hu se yemra pajanity a ubasi bi a kire na yesire so ya ma no de na yetumfo
Oyo Hene ba wakonya na ase ane do abetu kontri ntunko ade o da su wa bai obehwe na wato aso de wuntimi so ye nuanu wo ho ye be kire ho ni nyina ese wo hwe abusuan no susu na mu atete ese wo hwe na aka wo nyina aso bom ye twato ye rantam kase eya de ese usuro for buo mantam kase o ti sentamato a no pe ba bi afa unuanu mi ye wa ha ye be kire ho ye ese wo ye odi buo mantam kase a wa henie be koso de twato so kra ye wo busuafo emu atete wo ba ile bi so nka ho ye wura botreti ene wo ho ba bi a wo gina wo pagya ni ti a wo be ba be ye o hele enti wo ba ka busuafo ni nyina bom no mu pagya na pagya Abrenyase afari na kontre na nbunya ni bi enka ye wura sante hene ye wura wada wo ma abusuana nya bi aba pagya oti no si bi bi tro abaka na won ya so we we lubaidie eni ade hia tituru ba so de lubaidie ebe so we wura na ama Abrenyase so inya afa no pefra ni bi akan wo sante hene ko ni bi o share ni sa se ba ko transia o tranen chei the body do de biama eno nkyerɛ sɛ ba ko kasa wi aya o na wo eno ne tawantawa ba woni ko telefon ta share no asante sem fa nye ru ti wo bai ka mu sɛ wo ti ba ko nkyerɛ de e pepro ho ma pepro ho ma wi a we ka no usa panic na nkyerɛ wa ye kom yewra wutu no me na ade no ma me ti ye ko hono ko bi ye ko fi ho na de akọ no ye enya wo bai ye fu ba ko ade won tena ho amukamu na Abrenyase ya akọ no ko ba cha me ye besre mo ma kwai wa se ya cho bi don't tell you are working on there what is the result just ko tu ba cha me ye so ni bi ne sre bi ama openya oba aso ati yes ama wa no ko ba so abotre e bi ko nyama ye to to bi a be fi bi a so ko dia abotre e sha obitma sisi ni na ma so bi abakomo ati aso mu ya che wo bi a bi so wo nya abotra ni na so be ne e be trinity ko wa da ma ko ni fo ni bishia de na ba o da ma ko so mo si bi tu class ya ki a re so ni de class ye me ka de class ni so ni te kwa le ba lu ni o ma pu me pa na sa ki kwa ne ga da ma na wu ga ya pa me ni a o ba o bi da ni so ni pa na kutu wa me ma wo ni pa pa ne ja ta me fe na wa pe wa so shiri na o bi da me yo yu na santi ya ko ni na ya na sa na what ni after o ma ni ni ma ni wo je ni mo na wo ni wa pe wa ni na sa ni so ala ni su na ni fi ni na ni ye ku asa ni ma pe wa ni ta wa ni shiri ni kwa masa ni mo de ni e chan ta mo je ahene ma yu fi a meti nya ka sa nya pe ta hene ne na nse gina na so ni bi no aye ma ko so ni ama eti asima santamai na ahene ma no ni ka se ma address yewe je so bi ma ati ta ata na bobu da ni apa kasa obi enu ni eja na senti ensaye santi santi de pia enu boss ne fine obreba ni hono ma wa ye wajuma ye na ni se nesi seti ya ni jere ki be ba ma recommendations be also in I for mass and my intelligence papla ni mo ni na ni mi awo ranki awoba yes really right o ma fa ma usaya o tai te ro ko ye no e na wo se wo ko ye ba ku nya ba ku a ko ye no e no na ma ni ye ni da ye na wo so ye no no ntini ne afi na aduru aprapre to bi a na oni bant ma hene na aprapre e wo country ta na ma na ko so ho no mo no ene ni mo ye ya no fi se o ye o ne benti no umutu ru ba no on fa na no e no de to mu ha ma ye de pa mo no
It will ban, Mananya, Siadia, said the Ubedina to so. What the Lutu Trimudia, over to an amoye. I don't know this one, watching ye. Now, Obama, Punam Yam, and only at your open. So, has a while a football every year to Otumfour. 8 years. 2 months ago, I chose that they can one every year. See the blood was saying, "You have to say about final results." More review. So it's supposed to be for more than the year of budget for numbers of food in a. Zoom. Or this cable or in office, no 14 billion. Or the other confuse no control to motion was 7. You will have first getting 2.5. But the chamber for 2.5 to the ground. Go to public city. You will see how the other about. Such a or dear Arabia. Or the other one, or dear people swap. Or Pia don't be a great man. You're right. Or go be a beer. John. No, I won't see the government begging for. Now the host have been begging for one of what do you say? I know when I was there. Come back in the hard I put for 14 billion. Oh, look at the 2.5 million. I don't want to down. John will be here. I will show them with the fear for Grano and refuel. So that's a move from Usiomu. I said, nobody will know. Somebody will not be able to know. I don't know the name. And check. But I have to say, well, good time. No fear of our bush of a review. So, my review was said about the idea. You may know. Jean will go to your message will work for you. Or simple person, the mess how the work for you. Or the police pass here, a better glassy, and every glassy, what up another. That's your part of hope. Or somebody do good and hope. Jump. To seven, seven, what's low, 7 what's on the other channel. First of all, you watch it. So, more refi. Just your pan every nasty. Job. Since we are going up, say, never nasty. Your man's a pencil, say, as a one, put the sense, you know. I don't believe so. Your man's a good a ferry. Somebody, a snap for the won't come home. And then you are still by out. That's what we are that. Only now we see any young one coming to great a trail. Oh, no. Yum. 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 Please have a brown. Abrenyase said, "You could not jump with the Kunyano. You do what you could do, I don't know, on one the Blackwa of watching a catch on. So we get it now. On one Aqua said, a year of Gotia. On their too soon, and not to my position at Wasso. The question, as a pop be a watching of a catch as a bee, or the Hene, and then you could not do call. So the Polatic war.
Young. Kunyano sebi tete kunya. Na sanjene oruko kutri obibiti. Na okono otuo nyina no odi ahobrase na tuwo. Ebi ba obo ba manie. Enya homaso. Oma hoso a de ka bia won ti da. Okoye bia o ma de ka bia won ti da. Ne mo odi ahobrase ni buo. E ma wo mo a de ka bia won ti ba mo ba manie. And that's a bit of a half a travel. The you never Mano Gucci. No person in Pama. Nemum Chamo was up with an answer so. I don't know so travel. Now yesterday, Pata, and I was some Master Hero who said, who did with your woman? You were coming by the civil be that you. The baby of one tia, and you are another one, some of the three. The Macaw tells you the or myself was over no. Over very well, no, what it would be poor lady. What's true that I see? And that just a bit, almost more pack, open some pack, about you one day, Mary wouldn't in the car, every food chain. What do no correct something to one of the sweet rat, or every food chain. You are so no minima. We shall say, I'm not to go on to a show. But that's it, pray to her. And it's not true. Shall we open an oil? And now, okay, so Palm is soon Abrenyase. That's some Palm and the best one. So, Freeman of Pioneer and Minister by Banner, not the Chimman to 2 4 times. Midindi Chiami Joe slow 2 4 times I said Nana obey Midindi. Person some pa Hene And Akwaboah. So friend and upper area number Bisabi Yadi. So friend and damage him and it will 2 4 times. Bidi openi kwabra ankuma Abrenyase Akwaboah Hene. Mesra Otumfour kantam kasiye se na obe mesun sumpa na ma chere na chepa na ma chere na chepa na jiwiti la bitu Otumfour kasiye.
It's not important to say, we can't talk say, Semina Nani and Champocracy, or Heneba, Ataya, or Heneba, the Champotia, Nequamia, someone on the a year so far, Menano, and is so Omejano, Sikeda, near Santanai. Now, or Heneba, Yahusu and Sign, maybe, never to us so. We shall say, Otumfour frame and opa, and we are input the swimming pool. Me na me chima wuta eja wa pra Abrenyase Hene si ho papa ntenne se mi jeno nim ha na wo hye me munam kasiese na ma ba ye oba na mi sha se me no kura kwa na be so wo ni mu man fa no kure ahobrase akokoduro oburo ni nidie anso a na to ta pese Nkawie Kuma Hene this year. Maybe I'm a family to see a pattern. I feel that we're the Bangladeshi. Now, Himano, the Hodono, Yakohe, no one to Yama. Now, we shall continue the video. We got so for the also. We were Dorma. Then there are no country forces. So the Hodono to Yama. We are penny when you are so full now. Long don't know about almost 3 years.
Nanu could for Mungo to from a song, maybe Kayuda. Yoda, is any dinner, some Nkawie Kuma Hene. Yoda, I'm considering. You are Johnny, a woman, so China be the best Nkawie Kuma Hene. Now I can never talk. I go to be here to be a guy to be what? Not your body. The radio, Uniano. Well, and your mom, Yakata, some of and I did a boy. And the egg is saying, the egg said, Bro, once it. Obey, Bro, once it. Maybe no great, we couldn't so for no. Oh, Momo. If he, oh, I said it. And never be quick, obey, come in our book. You met 2 years ago, dear mamma, I carry you come to me in what dear mamma. Shepherd, ladies to me, Pepe, and I let Tasso. To penny follow for, never now. I saw him. They say, when you a jar war, a penny for some more in our obey, more than a year. Sana mo jeje ba ko na okoto am na ma se go ko ye ti mu a mo de na be ya mo nya mo su mu de na chi e ba bi so e di na ni mu muntu no fopa se de be ya o be to am na mu fi ha wa ya branch ye o ti abuchi e na wa ba e na ye se bia ma na ye se bia ma ho de uso awi a awi nya abuchi abunya e na nya ba bi a se bi e ye ba abunya ba ko a wo ba ye wi friend na ye se wo ti ba e fa me ye san no baby be pray wo ha wo ba ye sen so ya ma wi wo ba ye penny preoccupé je Nkawie aya ma se me ho mi na so de pede na Kwabra Kufo so Kwabra Kufo ana ma Nkawie Kuma aya kunya kakaka eche so ko ye de baba to aso a sabi ebuyo nsa peja ya ne ato aso ne wudi na no sisi eche so Kwabra Kufo de Nkawie post mi ni bo na ye da yo papa na sabi Nkawie Kuma Hene and now go to some quarry, go to Kwabra then that's here, Brother Funu, let the Bonnet know. So, or the thing I talk now. Young, was that what you told me? A papa, Kwabra. Young, so the never put your picture, I know the general was the young. But I will say, Kwabra Kufo, the ma nananum, electro mosia. Says what was that? Young, so obey. I said, Papa, and as old woman's now. Young, so the Biramu, I would show you over your balcony, I would do more. With my transfer, I'm going to be come and watch it. So you got your Saturday on Bahan time. What's that? Just you, what you get some? What's the one of the day? And I said, I will do Zoom. So we are calling for you. The road over here. Or when you are, the owners of two was but from Mount Nara, some of you are with you must have to do the job. Just who you are, somebody, the two namely. Sunday, double the man of Roman Yamaka Kudanoa. You got to hear with the job. What is the cash walk and the tree money at the grow. Young. Just a result, I'm not to try. Because of the Tianoa, could not tell them so good. Young. So, so Saturday, say, Budia, Caddy. Young, so some brown Saturday, buy ye, so we buy ya, so we could not toy. I say, I can't carry up Papa. So we are castle or didn't carry up a new plan. Then why I see it? Young.
Job. Now, training. So, no one is I feel free to have a massive. I know somebody, John, the double channel, man, and didn't buy. It's a young. You are from no one pass someone there can say, you need this over deep up in the bus levy. One more trouble to Busa. I have branch here or had a direction, I am man, I didn't buy. And Madame says, you don't read a show. You crow in the river. And no suit, and more than power in the back of the Japunia. Now, bad is never empata, Sabi, empata. There was a problem to the book. Not so a brown, for you depart. No, Papa knew that now, but our play. But the two year, so do we call the bar. That they do it at your pandemic. It's a young. So they know what coming down one. But they have put you, and it's a bit more. What's it? Young. Since I'm over, so the Cagacho, one opening for your mark, they can watch here. I sit up part of the 2 moon yards now. What's it? Was already, Papa, you know, I'm ready. Would not be 240. Zoom. Zoom was lonely. Almost number. I don't know, someone to the year, man. What's it? I don't want to do the Nkawie. Nkawie Hene. See, Nkawie Hene. I did that home. Urumudi. Ah. Somebody over Nkawie what's it? It's a you will be as offer. Not that two somebody how to hold the Kuru what's it? Obi now come your boom one. Not that it's 2 Kuru. Now come on. It's a Yo. That's all I put on my own. So on pet, the man emphasis. You will do the correct. We could deal now, Brazil. But the Akunano, Akunano, the Pidawati. I don't know. So, was over all the time. Huh? What's that? What's that? Oh, Zoom. You saw you were transit. Zoom. Abrenyase. Edi be na do dia kunya. Kaha. Onye ba kwame akuto. Ba ko de ne ba kunya. Why? Kwame akuto. O dikan. Kwame akuto dikan. Ado ebu. Ado kladura. Adoma. Anura. Only about come go to the bank. So that's where we catch you. Put you on the number. We do that smoke catch you now. People power be sumpa ka sumno smazum no kuro mazum no kuro wa tena trepa kura no tomatam
Mr. Otumfour Tam Kesiye, a cantam Kesiye. Minanani introduce Otosu Baku. Minanani introduce Otosu Miru. Minanani introduce Otosu Gensa. Some pound the Suma Santimai, and I made it to us. We are offering Yanapa, who fed me. We are there soon. Miss Wai, Yarie. Offering us a mama. I told Tam Kesiye. Go. Ene ena opemso ama kwan ama nananom ahemfo bese miensa ena eswai na ne edika no nana Abrenyase ayo abuakwa wo hye wie ye ne nana ahemanum ene ebusua no bi ehwe nkomo na yebusa wo mu bre dodo akonya toye ene bra nana makwan ama ne yeswai mami emoko abasantima so TV so mejemoso mama wudi ye frame adwoa bema ba pabi eye ohena Erade ebie kwan amenne Otumfour amanesai eye minua na ya bre na yeso akonwa ne mansun mu ye started first one no 11 years na Erade bie kwan ema onu sai ye
na osua ya obetena akonwa ne so no nana yamawamo Otumfour nyame nhyirawo ensembebre sa koso na yewrade no kreto de da ama na minua osu ansa aba betena akonwa na mu saye ka ni bebra yehu ni ebeka afri na yehu ni ebeka me de minua panyin sunie ya brem na nshranka asafo awrade a woyi Otumfour amayen ama ono de no kreda bia no wode to enti sene ye nyina yehu ade fefeyi wa ha na Abrenyase ade hye a ya Hene ma a ya champon akwasi ase yeda nyame ase aseda toso eye Otumfour yeda na ase woni nukredi a wode suma santeman yeda na ase bebre medam ase onaima onso obika ame wakakra kan be mena e frame ana se we chan me ya Abrenyase de hye na me di akonwa wo kukuom me ya Abrenyase de hye ena na kochichiri kuro wo kukuom nti samre ye wo kuro ba ko kukuom sa wa akonwa ba ko kukuom ti me ya Abrenyase de hye enti wo ye ohima wo kukuom ena wo ye de kukuom Abrenyase kukuom yesi aduane de mo fa nya hwe aduane wo ho so ode ikuro be fre krom na me so ache kukuom man Hene fre krom yesi wo ko half side wa ho pa ne ma wo kama bibia ho fefe yesi ma ho pa ona se ma de wada no ma bibia bi wo ho kuma se bi wo ha wo ko half bi wo bibia be ko bia ma wo ho e ma de se wo de wo so mta punya te se wa ho fa sa tomrosi ye ho fa Abrenyase fo ho fe kukuomfo ho fe mfre kromfo ho fe ahon fe de ne ho ka abusia ye ka bi kasa ne ye ka bi sere ni nyina ka dwumadie no fize o mani abre pa se de ni nua panisi kasa no anani nua kuma kasa no emfie pi ti o se ye gigina nanom akoma nana ade na wo ka kire wiase nyina me wo kan se ye de awrade ase so ne ni nda sa konwa kura be sa aba we nua ne betena so ne ya wo ye no ni se wo Hene kura befu so nyame adom sante Hene bo amfu ye wo sa nya badaya ma ye nya do ama ya konwa ama ye ne a ne ye de awrade ase ya se da kase e ma awrade ne ya do sante Hene ase so abo ama konwa na be kan ye nsa te ye ne ni hwe kan se ma se de awrade ase konwa ye ya abai abekan se sa ba Abrenyase abetena hoyi nyame ne da na se ye srem koso papa ye bia da wo Hene ni mu so ye bia nyame ma ne kwan no wonye nyame ma ne nkwan no ma na ho ne wo ma ne ho ban won siesie wonye ne wo Hene kase wo Hene nimdifo wo Hene nyansafo wo Hene nokwafo awrade nya ne yie ne bi nkan busua no na busua nyina anka mbom ye nsom emfa mesom sante Hene da awrade ase na na beda awrade ase na sede wo ka udi adanse Onua kuma na sede mu ya hema no oboni chidom yi ma mo mfatiri de bi nwura na dwrim ma fe bedu ebe no ye akonafo ma ye chetiri mu de nyame ma akonafo akokoduro ko simpia sare mo na mo ye kura na mo na si yawa mu no nti ye de ye nhye ye batatwo sebe ye tu ye bafo ma ye sire ye ba se nyansa obetum di anante ba bi o dem bi o dem befu ya wan konkoguna ni mo ase ye se nyam se de bia na ni mo nyam to no so obi na no kasa nyame ma ne nka nyansasem o ma na koma ne adwene mutie a wo de bedi akonyo o ma ne nya Hene kase ye tiri mu de Hene o Hene abrantie wonyini bia sa na bi ni ho ana de enti na ma abrantie na mo fa ne se o metra akonyo so sabe empanimfo se ya wo ayi no o Hene penalty ase le kwa nka nyansa nto ho ye se wo Hene na penalty ase enti sabe empanimfo wo ho aso ya tena mo hunu se ono wodi anim de kosa ebedi nkunim tini afa no so oni anim yan kosa efutuo bai na ade be ma nananom atrankonwa manso adakonwa no so be pim sa abre abra mo de monya kwan de me sire nananom atrankonwa ne se mu kuta akure manso ba ade ba ko ohia yo no kuredie se manso ba ne no kura ama de asam no to manfa anto a enye yi sika de efe manananom me nis mdisika so mo ni brisika wa konwa ntumpon mo ni brisika nipa kura no obi kasa no kasa tia woni monyam swa so wodi nukure na wo yo obi bia ne kwana de kwan to ba bia kwa da nyame nti sa asam na tia se de awrade betene no ama wa ye nkonimdefo na ima da sipi abusiafo amfra krum kukrum hima ana ye ne twinkomo ni nua ene ne wafuru benua ewo
Abrenyase Abrenyase Ebuakwa Achoma ena enu ntwe nkom yekoso se ebenya nananum bi na enu mato aso edi nkomo Ohene maami papa ye makwa baba Santomasi TV so yeja oba dodo sen na wawo mu asase we so me ma ne de o mu doso dodo sen na wawo mu asase we so mu doso na o ma sen Hene ka ho a wo mu ye nipa nkono na to so sen na woto so nson na to so nson ebra obeka che se ebusuana je atum pese ne tra konwa so no wadun yo sei bra we Kristo ni yo eja eye ma ho a pi edi entina me kasa me bei eye nnu akwasie enu onya mfie aduanan mienu me wo no na awotwe na edi bronya eti me ba na ye frɛ ne yima ansa na me benyin se akwa na awurade no wosi ne hene dada eti me ba ne de ye ka se ye de ni di Abrenyase akonwa no ma popo miti me gitum mu se awurade wo penye ho na ma me ben fa abanwa no won fa ntena so enne eni da opanyin awurade waye me ba wa fa abanwa na tena so na o ka bibi fa nkom hwem sakwala no eba no na oyo hene dada e de ne di adanse se oba ne ba no oyo hene chese hwaye a wosai na ekura chese wo di adanse me nyinsan no ne titiye mu chese me fa hawo mu anso ni nyina mu no se me ye Kristo ne no Mary eti ase ne wahuti ni Teresa eti ase ntino ma mpa ba e wo bibia me fa no wo me ba no asetena mu cause na awurade tina mfiti ase me kan se ansa na me benyem no na awurade e wo ne ye pama me ba no se wo wo ho na chia me bu asiako na wo kasa me ba no wo ahombrase ankasa eye no kore me na mo e manyini enso so no me bra me ho asem ankora nyina ewiase ahombrase ewie nkunimde enti se wiase wuti wiase na se wo bra wo ho ase a wonyame pegyaw adu si baabi fofo ofa wo fra tachem na wode wasi ma panyanwa so wonyame wakasa ne enne me ba no nyame akasa ma me ba no enne no me ba no wabeya Abrenyase Hene eje wasa me de ho ahwa me ho na me gitum na me bompa ya me ma me ba ne se awurade na asi ne hene enti awurade na mfa ne mfam na wontimi nka ne manfo nyina no mfam no kore Abrenyase manso wo ye no so manso nkete ento so abai de ye bebo monde etiatia na na so ama watimi afam ma onyi obi mfiri mu empa obi nhyem ye nyina ya ade baako na ye nyina ye mfa koro ye ne do na ye mfa nka Abrenyase abusua mu oye Kristo ni na se de osika se no Mary ne no Teresa ne no ho ka ho yi Joseph na obedi hene no onya time bebre obai bro obedi hene se time ba no so ade na be time ba no so a onko ni kotodwanum no mo mpai ede na wo be na me kam onko ye be ko ye kotodwa me ko me kotodwanum na me bompa ye na masre awurade se awurade eye wo pe na enye ho sanya wo pe nso awurade saa de eba no so ni nyina awurade yifiri no so ma me ni nuanom bebre wo ho se de okasa omu ya nkuru e de ya nkuru be bi ya unuanom so aye wo yafunu ma mu nuanom bi ejama no bebre wo ho bebre be yo mu ya e de na eba se bi a obi ya ye kire bi a kire wo ba no se unua de na be yo eye no kure pa se ba se abusua no se ye wo nuanom ne wofanom ne maame mu ye kire bi a kire me ba na de meka ne se onya abotre wo hwa ye ne ye ka kyense onfa abotre onpegya na beti obi obeba bebo ne punum bia no onye ne feso na o ma ne ntena se mani nsuonom na busa na kwan so busa ne kwan so ade o de baaye no wo betimi a ka kire no utimi a enturoturo no kasa kire no wo feso na akoma nto yam because se wiase nipa ba wo nchen ebe pe bibi na wo anya kasa de anka nkire nipa na ansa no befiru a okodi yawo a bibi a ode na no beka bia no etimi yawo ma o ma ne manakwem ma o mane mana kwam da obi obebe bia onye ne feso se ye papa o se ye boni o onye ne feso na won nso hunu se eye nipa na yi ne dini si akonya no so akona busia mutiye mu de ohina betra akonya so onfa timu de enka na dwuma ye obeye ho timu de de onfa nye ne maame ne me kura ne mempene
ne maame me mete won metiri mu nya me de ohene ba na mama me ba be di akonwa mantima yende wotiri mu ya oda dia wo bi obeba nchen bia wo be pam no me so me mpese bibi boni besi wa akonwa si ayeti ne ntimo me ma ne mfa saa de ne ma Abrenyase akonwa mu abusua mu da tirimude ye ni tirimude wo ye ohene ba na no nchese wo se wodi tirimude ye nya ye nyame abode na nchese wo ye ohene ba na wo se obedi tirimude na me ye ohene ba na wo ye konkon ene de anya adwuma me ma ne maso me ba no me kasa a kire no metia no ame na hu se tirimude no ye mfa nkọ ba bia ya na ba se so mo yire no ahantani dwa bi bewura wo mu wase sese obeye ohene ye ono nso se o ma ne ho so a e de na abe obegu aware no ana de na abe yo waka bi pa waka bi na ohene ne yire no papa wanim metene so a masori metene so a masori metene so a masori na na akuya nya oba sebe o ma ne ho so menene ti se nua eti me no maka jense me onyamase oyeme ba oni ha o wa ma no ne ebere pem no obeba me nya abrochire wo ntina wo ho anu dabi me wa na bra me ba no ka asesa akete esia we be wale no na me hwe no suru besi fom be hunu se woni ne oba me ba no obetimi awa no na me je no nso metimi hu se woni na busua nyina wo ma je me ba na tumu prekope eti ne yire ne nyi obi ahomaso ewo ni mu wo hene ba sa na tie ma me be da se futuo be na ade be ma onua no ma omuma abedi hene na afi na omo so awi a omo betra se na omo abobra afutu be na be ma wo mu ayo afutu a me de be ma wo mo ne se oba bedi hina na je se ewi ase no wakọ asi ye nkonsi ye wom na ade ebe ma ya hina ye tu no ebe firi so no enam o maame no mo ne ye maame ne ye menua no enso ontimi nkasa nkyere ne ba na ade a wo ye no enye kora na no ofo ne ba no so eye sa na wo ha wo ba no nim se maame no oba tan bi age ne batum se ba na emom se wo ye ade anya amane hu se ade a wo ye no emwa no onya na se wo kota na wo ba na chi a na bibibo ne kosi a eye wo ba ta no ene wa ma na si che se wo chene trase na wo kasa kire no a enkasa ade na ama ejimi so me tu obia ne bebe di akonwa wo ma ye swai ne so wo maame no mo te ase a e wo se obia chi ne batena ase no kasa kire no wo ye bone a mani hu sa ade a wa ye ne nye wo ye papa nso so a bona baso ne ka kire ne se wa bona baso na emom nya se wa bona baso no wo ma ne tirimu nya ne de afebo eno de emmoa e ma ne ni na konwa sa na tie maame da sipi o mesumi da wase nya me nchira mo pa ne da mate yene na nua ba konso ebe twinkomo na ono nso de wo de amaye na yima mpacho udin de sen pacho medini na ya dufie na wo tra konwa so yi na chiri mase ne ana wo chiri mase no me chiri mami ensano no me chiri mami yenu no me chiri mami yenu yesi SMP ba fie efa akonwa ho enti bra ye ponti se ye de unua ebedi akonwa no ehu bi amamu se bi obedi akonwa no obewu ana bi beto na bi boni beba e pa che hu amamimu o minim so ni na edi enti de odie na edi ti ehu bi amamimu nyaminsi hu bi amam ko somo no mo gega ne nyane nye ne kore e ya busua baako e na afi de minim mo bedi ade na etu o mani bire boni enti no o ti ya firi ho ye omu nyina ye nyire moja baako fie baako mu ade e na so munua na adie efiri won me maame de afia konto wawu awade mfa na kra nsie yi ena meni agi so me wra ho bebre me maame ti ase a enam no so na ma samoa bedi ade edu ba bia fe do kire ye se ye enka ho ye enkafo ye enkrafo ye Abrenyase ade hye nti se waka kire se enka ho a ye de esem nyina manyame ba ya ka bom ye nyina nim se bibia kwa atwa ye nyina ye muja baako so fa de se ni nya ba na me a se fa de se me nya ba ma no skakra me waka no emusa we ase wani age asa ora ho edi ntina ma ase wani je na dai ho ami awu me maami wu ye ko bi ni so ne juada ye ko bi su fiada ne juada e no Otumfour ka se en fa do obedi ade me kire eni ntina ma me ra ho eni ntia o de ebe ko su nyina be start nyina ye me maami o de afia konto wanye samoa mada ebi obako bi oni asamoa na eko
asamaga nsama me boa me na menya hene no fa usika nyina boa me na menya hene na meboa so abra samwanya ye no oni me ma me bi eni ti abera ho pa tu ma me dia awerho ene wuye ya bi me ma me boni dini sa samwa na mi shira ho de wa ya ma mi nti asamwa so ho oni na di ade na etu na Otumfour de minua ya usu edi ade no wo kai enne no abra wo nua tra konwa so no a na wa ka ma me nso a wa firi mu kafra kwasme ma me ti ase nga na mi hu de nka be ye abra wa akonya no kan je obra na edi masa ntina me ra ho pa eda si pise na oni atwe nkom e ka se edi akira e di se pebre benti emfa osia e bre sem no ye be sa no makasa biem abuzafo Abrenyase Hene ne nuanom ene abusuan bi na enum atwe nkomo no ye koso a ye wa himfie e manhia de koso bia no e be mo hu no mahwe abusuan medical ka kire mo se ene oprenso makwan ama ahemfo ba ko miensa ene esai Abrenyase e wa buakwa Nkawie penni Nkawie Kuma etoso mienu eti ye ne Nkawie Kuma na mpacho chidom hene na me chidom hene chidom hene ena ene twenkom na wada roma edika no ye won Nkawie penni ene won Nkawie Kuma uye na edi hie die unma mamrem unma bakwasem ede ne nya Nkawie penni ne nya Kuma no medase na mechia watiefo ene yewura asante ewura ene Ghana man enyina na sama obisa me no se de ye ya e ba ye ne se Nkawie penni na oho na Nkawie Kuma eye sante ehene na yire ya ofri dentra e ba ye na oba ye no so no ode ne kotena eye pankro no dome na edom no edo so oni nti e ma ofri o ma ne free ho e de ne ko Nkawie penni ema okoje asase free Nkawie penni ehene eho ema ode ne yire ekotena Nkawie ema ene ma yenya Nkawie Kuma enti na Nkawie penni wo ho ansa na Otumfour yire ode ne ko ho no ma ema yenya Nkawie Kuma se munya ba bi traye no na Nkawie fo na de ma modie na o se mo fa no Nkawie Kuma sanete nti na ho no ye Nkawie na emum se eye ya Otumfour de ne yire ko ho nti no na ase enya pani ne enya Kuma eno nti ne ma ye benya Nkawie Kuma nti Nkawie to ases no e ho na pani ana ho na Kuma de ofri Kuma se eko no ubedru Nkawie Kuma ansa na wakoto ase enti ohwe ye nsa benkum so a ekwan bi da ho no wo fa ho no na obekọ Nkawie penni na je se mo Nkawie ketua no mo si mabanyini aya ponchirani fa nsem na fe na mo ye kan se di kana mo ye apotro se de mabeye kese amakro no kra ye kese a che Nkawie penni no se de tie no onipa o sore na sabio oba obra yie na Nyankopon hyira wo a utimi ye kese esen wo nua penni eno nti no ba bia sei Nyankopon adaroma ekwan no ebefa ye ene Nkawie Kuma emodembo a mpanimfo bebo ye ne ade ne nti no sese ekwan ni nyina no abeda Nkawie Kuma ama dezo assembly ni nyina enyina beba aba Nkawie Kuma enti sese no se wo hwehwe Nkawie de a na kire se ye ka Nkawie Kuma eno ene ubepie so kane ansana wakọ Nkawie penni abuzi akonkonti ba adane aponchirani ohini wadaruma owo ahini emu de yebusa obakwasem kakra akonwa to na yepesi esi akonwa de obi si na obefa nanan mutu a ekwan ben na santia mamre yefa so wadaruma sade obi same no medase akonwa ni nyina ye yewura Otumfour sante hene ena ne dia ne wope ena woye na sade na mamre ene na mane esitie no tumi no enyina wode ama ne ma empanimfo enti oba pani ena eyi hene wone na wofra na busua pani na oma ye nkabom na omuyi omudehye ya ose efata dehye ne didwaatoa no eko na se wose fata na se omugi ne tumu a omu aka bom no de na bre
nkonnwasofoɔ na nkonnwasofoɔ enso gye ne tum a yɛde na kɔ ne fekuo mu na ne fekuo no nso agye ne tum a yɛde ɔmɔdi n'anim de akɔkyerɛ yɛwura Sante Hene na sɛ Sante Hene epene so a wama ne kwan na wase de bibi akyerɛ no eti enne eno na yɛhunu sɛ yɛ maame ɛyɛ Nkawie Kuma ba pani ene na busua pani etena ase ɛna ɔmo ɛde to ɔna de hye anim sɛ yɛhwehwɛ Nkawie Hene eno nti yɛwura Otumfour ama yɛ kwan sɛ yɛmfa de hye emra edidi ɔsɛ ɛfata bia na ɔmfa de dwa atoa emra eno na yɛwura yi asese ɔbɛsi bibi akyerɛ yɛwura yi ɔno de ne dwa atoa kɔɔyɛ obi amfa bia ankɔ bio a ya maame Nkawie Kuma ba pani agye no etumu ne nabusuafo ade ne bre Nkawie mpanimfo ene Nkawie mpanimfo so ni ne ho asem bia aka ye gye no ne ye de koma yewura nom konti nananom kontifo so di yanim ne ye de ba yewura anim a o ma kwan ama enne ye hunu de ye hunu fefefe yi ne se kama se enye Otumfour ene yi wo Hene nemom kuro no abusua no ene yi ema ohima na ohima de abre opemso amana je atuma na miwura wada roma saa pepepe ne yewura Otumfour aye na mamre ene na mane a ye nyina ye di so enti sa abusafo sa de de a ene na wa wode hye di Hene no na se wodi anya na obi nya menka so wo Hene ene ede na sie ne mabusua ene de nakọ se abusua franko a wo Hene ni hutumi oni da se etosu biem Nkawie akonwa da ho mfie be sɛ nsa na Hene eneye ma no so ado Nkawie akonwa da ho afi muni na yewura ede nipa foforo asi akonwa so yi ese dua bi tua edidua bi si anem dua bi bu ani abobi ne de apoma mu edi nne yewura na da roma ni tumi ni huhu ni suro enti ene wama Nkawie yenya yewura eti yeda na se ebra o ye konti Hene na echidom Hene na nananom eyi wo Hene no na hwe no sede ne de na ne yositie no nye sikanti na ma wagina tum ana se ohunu sen o miwura se ye ka sika de a ene enka meka se sabio ebinum obi sen no ene ka ho fe ne tente ne kase de a ye ba Otumfour fie ne nke bi kura soso wa sen no enya no ntia na emom se na ahema ene na busua pani ne na busuafo tena ase hunu se we ye omode hye osefata eno nti no odi yanimu a eyeyie eno nti yemfa ne koma nkonwasofo ya omode ne ba ya yensu yeni ne ho asem kanti ena ama yaje na tumu na emom nye se obi na ama obi sika na bibie te sa na mo ye de hye enti a ne huni efi bia eno nti na ama yaje na tumu ye ne Nkawie Kuma ena etwenkomo ena obema baako ametuo so a wotra nananom benwa so nana Hene ene woso ani din de sen Hene ba Kwame akoto a odi kai onye mfie be sei sabre ni mfie a wo mu ankasa de mintumi te na emom wo ko mfie aduosia ade na mo hu ne ho ntimi de akonwa ma no de ye hu ne ho ewo ne ho ne se ye nya ne ho asemboni bia anka na emom se wono di na me ba oye so abofo ana wonya so abofo na emom de ye nim ne se wo ye de hye na wo ye de hye kan a na ahema de na bre ye de se ne ho wo sabio efi bi de a enka na busuafo anase empanimfo ebeka na ye nya ne ho asemboni bia anka ne de na yenim se wo se fata se odi yenim se Nkawie Kuma Hene na de aka akire bia ne ye se ye empanimfo ne nyina ebeka abomuo na ya dwen sabio adwenpa afa Nkawie man ho ne adwenpa fa Nkawie man ho a bribia nso be ye fan amana yeye nana bia Hene betra sei bedi mfie menu mfie miensa na obema ne betri so menam de Hene na fe mu kasa kire na wontie basa ede na be wada roma wasra yewura ntankese aka ntankese se wode pepepe yo nokuredie ebuo ebe ya adwuma enti se ebedru brebi na wo mema o metri so yewura so atufo ne mpanimfo atufo se ompa hantan wo mpedwe
na ɔse yɛn mpanimfoɔ so yɛnkɔtu ne fo enti yɛkɔ yi yɛbɛtu ne fo yɛbɛka asɛmpa akyerɛ no sɛ wɔtie a yɛn nyinaa yɛbɛtu anamɔpa na mmom bɛduru berɛ bi na bia yɛ mpanimfoɔ ɔka na sɛ ɔntie na ɛkɔba sɛ wɔma ne mɛtiri so ɛne adede a ɛne yɛwura ɔno ankasa ɛna akonnwa no ɛyɛ ne dea sɛbi sɛdeɛ ɔhene a wɔwɔ hɔnom a wɔyi ne firi hɔ yi yɛwura ɔno ankasa na ehu sɛ adenɔmɔ a wɔtuo no ɛmmoa ne kuro Nkawie egu n'anim ase ɛbɛsɛe kuro no enti na ma oyi ne firi hɔ enti minim yie sɛ ɔyɛ nneɛma a yɛdwa ɛsɛm a ɛnyɛ nneɛma a ɛbɛfata yɛwura ɔnhwɛ ma ne ntrɔn ma ne nsɛe ne kuro nanso minim yie sɛ wei deɛ yɛ obɛtie ne mpanimfo asɛm ama anamɔ papa enso akɔso ama yɛde abu Nkawie man ama wɔde abɛsom ne wura na minim sɛ Nkawie ɛbɛyɛ Nkawie ama ne wura nso enya ne mu enigye enigidie na ɔhunu sɛ wɔde kuro no nso ahyɛ ne ba ɔdɔ no na wɔsɔ n'ani na n'adwuma sɔ n'ani ensa enti ɛbɛsɔ yɛ ne yie nana ne krakra bɛkɔ no ɛkɔba sɛ nana ɛbrɛ ne ho ase na fe koduru baabi na mo nso nana no matrankonya ɔka biribi a monya fe damba yɛ ne di esiye wo yɛ hwan ɛno nso sɛ ba saa ɛbɛboa ahini ana sɛ de obisa no ɛmmoa ahini mpanimfoɔ se ɔbaakofoɔ ne nsa nso nyame ani kata enti onsom ani nipa enti sɛ wɔno abrɛ ne ho ase wɔno ɔte akonnwa kɛseɛ so na sɛ wabrɛ ne ho ase ɛde ama ne mpanimfoɔ na wɔka asɛmpa kyerɛ anaasɛ wɔtie asɛm ne nyina ne yɛ adwen na wa wobɛyɛ dwɛsɛm ne ahantan sɛm ne werɛkyerɛ deɛ sɛdeɛ Otumfoɔ aka kyerɛ sɛ wɔmbrɛ ne ho aseɛ no sɛ wɔambrɛ ne ho ase asɛ Otumfoɔ ɔbɛtwe naso enti saa na wo nso woyɛ napanima na sɛ wo so wɔambrɛ wo ho ase amfa ama no a ɔma wo nsɛe n'akonnwa enti saa na ɔno nso tumi no Otumfoɔ de ama no enti wo nso ntimi ntena wakonnwa so ɛma yɛ dwɛsɛm ne ahantan bia enti saa na ɔno nso no akonnwa no bɛmu ɔbɛpam wo amana free ho na wo so wono so atimi adi na konya na konya no so akoso eti wo ye dwese mo bepam wo ye dwese wo bepam nana ye de wase ba Santimas TV so me so me de mo ase Nyankopon nhira mo pa Nyankopon nhira Asanteman TV wo modagye momre ene sede mo ya ma Asanteman akonwa apagya na ye kese no Nyankopon nhira mo na mo nkoso anya adwumaden e ma Asanteman empagya na nye kese nyame nhira mo pa dase ye mo akwa baba Santimas TV so eja nana wodi ndesen na wodi bre ndesen Epacho mene Nkawie chidomhima talodumase ba panyi yo mukro na ensuo no da kroti abreje kase bi eno ana wo ho akan nana otra konwa so be fie sie ni Epacho metena konwa yi so efie edunsia ni eye Nkawie Kuma akonwa no ahemfo sei na abeto wo nana we ka ho sei nana we ka ho miensa ekwan be na de di karfa so a owi anayetu no de to so mienu nso ekwan be no fa so owi anayetu no oh ni odi kan me beto no na mi sai hire no de owiye wa anyamfum so bia na ni oto so mienu de enya yewura ese wo frɛ no wa ama wa ya so den sem na oyi na konwa esifo nti se de obai wo no mugidie bi se obai bibia aboa ana se ono so be se de ninu aye bia oh sade abusua no tena ase na mo nyina kan yetipam ho do mo hu se omo de ne ba obeye sutie no e wonu mu gidie se obeye sutie na obetime ne ya tena ekwampa so nana ko ba se waba fofuri wa ma sutie obeye ma ne matri so a odi mu sasi form ana de beba oh se obeye asoden no obeye wirekyerɛ nim sasade ne nua a wodi kan Otumfoɔ eyi ni si hɔ no minim sasa na ɔno so bɛyɛ rekyerɛ minim sɛ ɔmpa rekyerɛ nti na oyi wɔ no si nkyɛn nti so ɔno so bɛyɛ bidi a minim sasa na ɔbɛyɛ na minim yɛ wɔ no mu rekyerɛ mu wɔ no mu gidie sɛ ɔnyɛ saa na ɔbɛtena ase na ɔbɛtena yɛbɛtena asomdwem tanodumase mo kwan no ɛtisɛn oh ya kwan ne deɛ sese deɛ atutu yɛ atutu ɛnyɛ de some na catch mampani abra ujira invie abra mi jira invie de me ka kire yewura ne se
ye kwan de adure de yesre na omoboa ye na ye ho kire ye efiri nyina hini eko tanodumase esewani na nka se oka kire ahohima ho ofeso ne kwa anye na na de dwadwatoa ene resrede etra na kufu ado anim se omra na omeboa no na ahima ba akoso a ade efe ana wo se woni agya wo sere sai se asomra wo kana esere mani brisam na esere bacho ukrom ni bacho mi krom ni nkawe wakota no dumase da bacho hai bacho wado ka na koye Debi ya fa ka na koye o fa passenger car asori car ahanti no wa hunu kwasa wa ka de a ka gungure no me hu ye wo firi kwanta no so ko no nyame no kure na enye akwan na se na ene Nkawie Kuma yenya ohina wafuru ba nwa fa na no tuo ede asem ede na hunu ye ede na oba obesua ni mo mesua de bebre se nipa ka ahobrase ya de a edi kan ye wura kan se nipa bia wuti wiase ade hia kase pa e ahobrase obro ho ase ade nyina be di aboa ba be wie wiye bia ye hina ye krom hina ebesi se bia na enim se bia obedi akonwa ba na bia na hobrase ne kasa ne ni ye bi se nipa no fa so abrante we die so you can what here abrante we die no hodwo ti ye mpia no na abusuafo boae ana krompanyfo boae Nkawie mpanyfo so boae ene epushi na de ba ewrafi dana na tumfo ase mishira no na kasapa na futupa ne ye pa wa ye che ne adoye a wa ye nyina ba de mishira no nana wona wa ma no ne no omun mama mre eni mama ne nana ya wa betra su ye ne wo furu ba nwan afa na mo be kire na mamre mo be kire na mane ana won dada me pa cho aya santini de adibo ho a obehu adibo so a wo hu tie ne aya dika no mpanyufo no kontinire mo achiamefo no nkunyasofo no wo be kire no sa de bia yesua ba aya santini de amamre de yeyira bu ha wonim bu so wonim de wonim no ne ya kire no okay afutu oban ena ade ma nananum e won Nkawie fi se de ofiri so no ahantanti ena yeyi ni fira konya so afutu oban ade ma de obafura konya me pa cho kakra me so me kan se nka metimi ana metimi sa onye ba akroye ya de bia ehia pa se kunsu wo mu wanchu wo ne mom ye nyina ye nya ba ko se ye furu kromade se nipa nyina ye dwene akwa de kroma se ben krom ne ye nipa ba ko a na be ye den se mu bete te ka me se na obeta ba nwa so se ye sere no kroye ya de bi ehia no nya ho brase no nya tema odo no fa nka Nkawie mpanyanfo nyina fa mbom na nya do won Nkawie na Nkawie enya krabehwe Otumfour ho a ene so na ni age Nkawie man ho so me dam na ye ka se wa modin odin de se na odi brene sen me pa cho ye frɛ me apanya bra pokua tworo a me na me so de hima o Nkawie akonwa so na me krom anase me na na kro kwakyekere ma me ya Akwaboah krom finya hina we na to aso Nkawie fo kro te Nkawie fo tuna di honhima pa cho han oba na so ona di oba pen pa cho han Akwaboah krom pa cho me das uzafo na nanom ma penifo na no mo twetwe nkomo fa Nkawie de ne ho no ye koso a na de aka no Asantomaso TV ye de abedom bra wo sempremo migira ha de ye ma bibia empa mutire so
Asantemanso TV. Yes, so much so.